4th May 2026, Asante Council Ishai, Oshia and Ohe Ahensem Makomako enum. The Dicano Brekum Ahensem. Enum said that Sebra Manconadia woo a corner cretchino. Aponyana or him I also yinipano na chumamentre. Ira say no. Adawacha do. Nti ohima no amana na otwemi no nipa ema nipa men so ma besra some di ade no woni ba ko fama atrankunya na continue na atrankunya na no mo hwemu se bibi ti omo a se bi anti omo a afa omo ema ani na chi na omo fa no mekire na afi yan fa no fa mamre kwa so no mi sai de to so mi no na ye agona asem no agona so fi se ohene no ko ne krechi no na ohima ye se oyi nipa no ntam ne sensem dwato bi be mu na tepaman ne be ma edusatwe wampem na odi animu ebra na eye suman kese amampon aira wo hono mo ko hwe na so mo ko ye no o ma hu ba bia wo yura se so ma hu a o mo fe no ntunten ohima no ahyade na otwemi no se na otwemi no di animu no na champomantansa woni disibrantie na onfa mekire no na afi amamre kwaso no onkusai enchire yura de toso miensa akrodi so na yura ka asem na wi ana na waka chom so monkusia no ni bi enro ombae no omchire mu se mo hakọ yi disibrantie a obedi ade ama abusia no afanyina de tunso ma yi nipa ti yura se onkusisi no na afi onfa mekire no na bresim no omisai de toso nan no jadem so ohene no ko ne krechi no ohema no se wo yubi na busapanyin impene so na busapanyin so afọ yubi nipa men san de jato abai na ebra nra o ma twa ba o ma kwa ba be imprensa nti nra de no na ira se o se twa nti o ma mo de nipa men san be gina dwom ye hu ohene no ohema no ne nkrofo na busapanyin so ne nkrofo o se nti asentu ma nti nipa no gina kontenkra won sira eni etitafo bia no maso ya opon na yura yi ni se omonko sisi no na amonfa no mra mamre kwanso no na afi onfa mamre mu na unsai no me nan hene afi de toso nan de 40 hini no dua nkwanta no na nipa bi se o ya adehye ma okanta ma de koma committee no mu na committee no report de ba na kire se afam yensa ni nyina ajetum se yura bo man no no de ne yere tena ho de na ntiase ko ba se tu atuma mentwe ba ho ne se abusuya mienu aka bi se omo na no mo ho dada na yura bo man no wiye no ko ba se de ama omo biem so mo tena so abujafo ne hu se entumi ko ba se yura bo man no asa kware afri o man na wabo na mu asa de ko na hye omo sa nti ohene yere Mfojo Brago edia nti yura bu asem no se ohene yere dia omo maka no enka ho bi nti sese asem no etwa na enra nema sisi wo mensia no